Ghana man, Mwakwaya Bodu, Mechiamo Enede. Santime Dia Reho. Ghana man Dia Reho. National House of Chiefs Dia Reho. Yen Nananma Bretuo for ye Mejanom, and so Dia Reho. Ninina saying, Otia Bitejasuo. Da sebre sebonsu aka nkyinagu na nsana no yebeka bibi kakra afa abretufuo eho abakosem kyerɛ sɛ ɛyɛ abretufuo yi wɔn nuanom ene adawufuo anase agonafuo abakosem kyerɛ sɛ ɛyɛ abretufuo yi efri ewiem anase ofri soro ene wosane eba adanse na onse kane no se obi kɔ no okoto se enam ɛpon ntina nipa ne bebre wɔtete nnua so no wɔdeda to obi ba no ohun so wo sane fri nnua no so ba was wo mu free wiem na eba skies enti enya nwanwa se abakose ne bebre eka saa nsem no na wo ba no wo mu kyekye ebi kwotenetena nkuro bebre won piesie no ene be kyekyere mampon ene nkuro a ewo mampon emamu ebi kwa akyem kokrantumi ebi kwaw enti bretufuo no emu watre komia bebre ewom se eka abusua won no so pii no ho na enso so won mu atrete na won komia nso so nkomia a emu odu paa abretufuo nkuro no ebi ne de hen won piesie ene Mamponghene'S enti samra bretufuo piesie ene da fam eno friwa ye wo Asante MAMPONHENE so ye Bretuo afei kwawu manhene eye Bretuo afijase ya mekan eye Eastern region kofodua afijase hene oye Bretuo one ni nua Asante afijase oye abretufuo afei abetifi kwawu oye abretufuo amuafo bekwai amuafo oye abretufuo adankrenya de no so bekwai wonso oye abretufuo afei jamaase onse ye ka se osi de mifra Asante achimagogo batukwa bedru kumase matra aguna matre jamaase mampoku mekwaku mebemo owo batani esenye ya meku so hu sai jamaase na ye ka no Ghana Video City jamaase anase area of the efre jamaase Jamaica yes eho eye abretufuo ekuro afei ye wo apa bawro aguguhwidiem aboantem ofuase domiabra ahensan adanse ahensan eho no nyina pieye ansan no mu tete afei adanse ayase afei chechewere atasemanso donyina hene donyina
Enkuro no bi te sɛ Kwawu Apaa Hene, Pepiase Hene, Adudwan Hene, Asenemaso, Nintin, Bedumase. Saa nkuro yi nyinaa ɛne nkuro bebree keka ho ɛyɛ Bretuo. Wɔn ade atɔ w'ani o. Asante man ade atɔ Asante man ani. Ade atɔ Ghana man nyinaa ani. Da sebro sebo nso ɛyɛ ne fam die. As a lawyer, as a registrar, afei as nana. Some National House of Chiefs mfie bebree a wɔdidi adeɛ nyinara. Ɔde asom Ghana ahemfo badwakuo. Ɔde asom Asante Regional House of Chiefs. Ɛno nti nye wanwa said the president of the National House of Chiefs. Ɔgye ahɔhɔ yɛ ɔgye bi. Aduru hɔ. Ɛne nananom ahemfo bebree Kwawu Man Hene a yɛ ne nua kuma ɛno nso so aba. Ahemfo bebree. Afei nana Wankyi Man Hene. Ɔno de biologically ne nana ɛne nana Mamponghene'S. Sɛ ne maame sɛ de ntiye ne church sɛ ne maame papa ɛyɛ Mamponghene'S, Asante MAMPONHENE. Nti ɛne nana prɛko pɛ ɛne nana a ɔda hɔ yi. Afei nso so Eswatinifoɔ a wɔbaaye ɛne nipa dɔm bebree. Ɛnɛ da yi Otumfo Seetu nankasa ɛkɔ akɔsie ne papa. Meka ne papa no ebi no aso na yɛ na Mamponghene'S ne ba ne Otumfo Seetu. Mamponghene'S bi baaya ne yɛfrɛ Nana Safo. Na Nana Safo yi ɔware mmaa bebree na ɔware Santehema baako. Ɛne no wɔ mmarima 9 a wɔn nyinaa bedi Santehene. Ti Santehene bi agya ɛne Mamponghene'S. Ewom sɛ ɔna yɛ assistant in command. Nanso so n'agya enso no. Enti ne Santehene kɔ no akɔ akɔsie n'agya. Enne Adwira Hene ba besie n'agya biologically. Sɛdeɛ Santehene nso kɔ akɔsie n'agya no. Mem sɛ kakra yi yate ase ne ebehunu. Hwɛ ne fɛɛyɛ. Sɛ nananom ahemfo bebree ɛne mpanimfo bebree ɛbɛba abɛtaa akyiri. Wei kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ baako. Enti saa nkyikyemu no a yɛyɛ no ɛmmoa. Onyame nhyira yɛn nyinaa.